awache uni Ghana na wa manonia me mawaha anampo ebia ye na ade ache wo aname mo adwo bebia wo bia na me makwaba edeba kasamfoni afidia ye frɛ no Adom TV no so imedie we osonfo ni tekotego na metidwamu a medi ho chiame na unim dada medi Nkuranhyensem na nam ya mede akwankyere na nam na mede adesuade na nam ene ade asem pese metu anim no mato ne din life lessons at 70 abrabo se budu baabi na wasuade ubu kompoko achia. Life is lived and then you learn from your experiences. Life, we lead life and learn from our experiences. And once we learn from our experiences, it guides our steps towards the future. And then it helps us to educate others or mentor others that are coming after us. Brabo ayebuino. Ubu brevi anwe shadi frame sinto. Any empo baby I want to see from and baby I am from a so ewo. Na usua de free mu a na de yesusudua eko anim na ni papa na da kire amanfo de wachi so no na wona ankoto amna a woto mu epie ni bi tabrabo sanete. Life is lived and we acquire experiences, and out of our experiences or bad experiences we make good judgments for the future. And until me kase life at 70 and fed your son and nyoma mi mesua brabom na me de betu anim dede kan abrabon nyina so eye wadwene a eso abribiara na nya adwene keke adwene a asumdwe adware no. Your life foundation is made of a mindset based on peace. 1. Number 2, life is not like a ladder kneeling against a wall that you have to climb to reach the top. Abrabo and this actually they actually buy ho ya wo fro ona oko ya hwe ka hye da bi na kan wala yo wala shine na yo mi tole mi degbe ya mi shigbe mo ya mi shite ya mi ohia mi ni na mo ya mi. Life comes to you with various and a mixed complex issues, but you don't have to see life as a smooth road. Number 3, always look inward and ask why. Stop looking outward and blame all things on others. Baba Ebo, says, "Bibi su kwan, and I bibi anko ye aja. I say wo bo kwa mi subo, akosua subo, niama subo, panaka ni mi femo. Nemo dosukoko wa umu, wa dream no ni yemu. Usube mu na bi say de na me yo ya manyo. Ya baba dum pempenso yi. Kani bi ya no yo wala bia mi fe. Usano no ake oke on ne ntwoma no. No okwamri no bi aka me ne yomri me ne subanka wi mo me ni fe mo yomi ni mfio ni kame ahye ni hyene. Life happens to you based on your own choices. Number 4, you have to learn to build rewarding relationships. Abrabo nko antimi mbubra kwambia so no befa nyonko abusua mu kura wo obi a pedasem abrabo mu so wo ba se bema ofu obi nyonko efre ne ma wade no adwuma wo nyonko bi na abrabo enyina so ene nyonko dodo awofa ona kaji oyi wala gbeno no onye no ofi onaneme alo ocho nyanyome no nyanyo no ba kole ba twon su banka no ba hye ebium. Life, that is number 5. Notice and deal with the demon in you. Yeah, na yembebre se bonsam hey me ko bonsam no. The demon you are looking is in your own toxic behaviors. Obonsam a hwe no eye enne ya wo ya eka wo hye. Obonsam a hwe no eye asem bia wota aka na otimu a eka wo hye. Bonsam a hwe no eye atenka bia okenya ano. Enne bonsam a se odi kan eyi efiri mu na wankotwe bonsam foforo amba mu. Wahu the tosu biom another am no kan eye ni amisensuan abrabo mu se abrabo nyina so eye empo enioma wota woyo ene ni awonta wonyo. Your routine habits determine the results you get. Ebium, life rewards those
who solve problems. Problem solvers. Baba Ebu, any home, my 1 year, Sabi one sasha or Demri Fem, Sabi 1 year, we trade you a suit, Sabi 1 year, war tete, Sabi 1 year, war boss of war, Sabi 1 year, war pay excuse. No. Life rewards those who are ready to solve problems, those who are ready to look to adversity and pick opportunities from adversity, those who are ready to face challenges and say, we have come and they overcome. Those are the people life rewards. Mami no nhyɛ baako ase. Yɛn nyinaa pa asomdwe. Oba ne yɛn fie mu, oma ne yɛn dwuma mu, oba ne ɔman mu a asomdwe ɛyɛ de ade bi a yɛn nyinaa ɛpreapɛ. Na de na asomdwe onipa ho bɛtɔ yie na wanya ahoɔdene na nya kuduro a ne nyina so ɛyɛ asomdwe. Asomdwe ɛyɛ aduro mapa ɛde ma ɔkra ɛyɛ die. Asomdwe enyina so enye sika dodo obenya bebra adwen on se nya sika me ho beto me menya be ma bi wa no me ho beto me menya oba bi anu ho fe wo na me no beto me se menya ka bi tremu a ennyoma emma asomdwe ni ahoto ejina adwen pro so ade a ewo ahoto eye train ne pepepe yo na bone ede empo ehu ani papa mu na eba enti ade a ede ahoto eba ena empo ye ka no asomdwe enam no eye abrabo a trene ewom toso mienu ade a ewo ahoto eye nokuredie se wo memu a ye we ani mfiefie mu a we ye nyina edi ye nokura ma ye ho a ye ho beto eye ni benya asomdwe ade so a ede adwene a ahoto wom ya akodam a atimida ya tene na che otimi di eye wodo ka nyina ye wodo ma ye ho a mehwe wachi wa ha machi ebiom ade a ede ahoto ba ene se me di ni die e ma wo na ade ni die ma me na me mpeme nkome de na me pe wo so wo de na so wo peme de ama me yi ene de ahoto nam nti ye pa ahoto yesu ahoto nyina no ahoto na asomdwe eni wo obi ahoto nyina so eya abrabo a yesu wom ya woni ba bebre ye wo bonsam ye wo kankanyame ye wo bosumbi ye wo chese ye woni ba bebre a ye betimi de ho atwere no na me de me se wo se wo pese abrabo ya ahoto a twere yesu ose me de asomdwe ebi ni ho na me de ma na dai me no kase me nim se wo pa asomdwe abrabo mu a ba wo pebi ana pa asori why ha awe ho bia betra akoma so na nyina ne se wo ni asomdwe eni ahoto na wo pa ahoto na asomdwe a enye nioma a wo beta ayo enye ni akope na adwom enye tatis ahodo a wo da abodini a waje doctor professor wan dabi enumpo de e ma wo pre abribiara edo suko a wo nya asomdwe eni ahoto efie bia ahoto nim no ese fiase ahemfie bia asomdwe na ahoto ni ho no a chance would have fiase. The lack of peace, even in palaces, are as worse as prisons. And to other any make us an pay. Messere say, Ope adwenia, sabi a twasum dreamu, na eka enimu emania opa, pe adwenia asumdwe any ahoto dem. Adwenia wodo, pepepeyo, nokure, any obuo, any our sepe adomuma. Na wunya bi, na misunya bia, ya brabo be kapehwe. Ene de maminya wa asumdwe mu, na minya wa ahotom, na prepe asumdwe kwampa so. Mamemfa asumdwe, ene ahoto nware wo mfie mu no adwuma mu, ene wo mamu. Na mpo jai ha yono, ene kakaka yono, ene abensem no, na emfa nkosuhwi. Asumdwe ne hia, na asumdwe ka dofo bom. Asumdwe ma wo de etoso na empo wo to aha na meja wo moma me di kan enda bra Ernest ase onna ye me cameraman na me nda dane ase na me nko production room na me nda Thomas ni ade na me nda eja Webek ampedu so ase wa onya mrehwe me no me kan maka ne sen en na ase ya wo dia oni onyame entina